Abusia ya mama ha amamo akwa bebra so mamuni amaudo biso nsama ya papa no wie ye ba ne de ba besom setelia insuno ni wo fom insuno ni ayekusu na so se ne yetie bia no ye de asede ma wo twedi ampon wono ne nim ne ye eno ye ma eye ne ma e woni bremu ye de na se e won premprenso de aba bedroi abusia nsama ko twiko brema ko bata ya kekese ni na ba bia wo bia no wie ye ba ne de aba besom nsam ne do so na poso so any one omudi bullion van say ye adwuma e wo mayi modi atoga se odonfo ye adomo abroso a July bosom ne de dikan ekono bank bia e di bullion van ya e ye bulletproof ene be ye adwuma e wo mayi mu Victoria Dapa na dodo no efra no madwoa post ni bi ebonu tuo no Watchna and a busham akwa no crabia day and the free mu eba. Abusiam rasme dwafiem cha me hene ade to dwa se beya sanitary pad e to ededa da so na beya ye yimfiri ho sese de sese akwa atwuma mentwe e bi chairsom ni speaker of parliament ya adwene ebenum so chairsom ni ya adwena enye yi ososo adwen che ne sei abusiam beti asim na se ne amanfo sisi adwene dwefa ho no yakwa akodi ho nkomo Pani kwanchirafo a wohwe akwantempɔnso ewo ahafo region maame ede ensam anyafoto bi ama adrobafo ubeti ho asem ewo kasie so entiti abato Sompa FM ensam chefa pronso chese ekade enkene mraspe dwani obo mraspe gefima desie watchma ngwa biaja south abato mpasua so enkana desie ebrim ne brim tro ede ade no ye yenti a enkomu brim no yebekɔ ne na kwakodi nkomo yebekɔ kumase ani sunwan akwantempɔnso na entie a yanya se kai bi akomini atokwanim esikwan no yensem choni Ebeneza usu edimu amanebo ebebre yen asedan koma cloud internet Ghana open internet ya eye fast eye reliable a ebo no so eda form a eye cloud internet Ghana ne ka ho asem de kire wenu akiri open CCTV camera installations no and digital security locker ye be installed yamawa for ngina akodan cloud internet Ghana ye watek ya kumasi asem na ye kan top high opposite abrosano a e wall love for manimu ho no mo no Sanwa kuma uma bank butumu no ehwa ene ewo ena Tabita clinic semen kanjo se prostate mu yade bema Johnson oti ya wom o Johnson moja di akire o Johnson oti nkasa Johnson akam ne ntimi ma no mesrewa e ma na enyansa fo ni kire Tabita clinic ne mo ene ba ne diabetes so a say type 1 say type 2 say type 3 diabetes fa wadwuma nyina e ko se e Tabita clinic nsa ne yenye emfa ema e ba no kidney no so a ye say krade baby edo na say ye kwakwa transplant e di ama wono a enda so ensan ye fa ho adwuma ekodan Tabita clinic and liver na yesi nsuo aba begirejina ho no fa de nyina ho adwuma ekodan Tabita clinic enda so honum no munya ho adwuma emfa ema omo sofula alignment afro sofula interchange no a usana tese ne wo kopatase no ho alignment no a ena Tabita yewo ya Bolivia Enterprise the future life smart food abedwa so yes your food is your medicine is your food your maudo benum your future life zero ho your high protein ho your future life oat ho your smart fiber ho and your mortabella ho no morning na udi a ebiabie wuntiri no mo jade dia fusani ye eyema obia so ye penny so ya kokra so ya brewa eyema obia eyese so we say back clinic seven control say stroke ye na be saw stroke ya de amwa say si udada mu bio enya amanfo de no so wasaw ya de na nso wuntimi nkasa wasaw ya de na nso wuntimi nante wasaw ya de na nso setele ya wachia so we say back clinic ba stroke wa ye expert home emfa on ntie dudu aduru emfa on ne ya obia no ye betenetenu ya ye waduru amwasa so asi udada mu bio ya de ne de hu nyina no for the actually so was her back clinic ne nya ho adwuma fama ye Oshim School Junction and abarekese na fe ye de mizone 5G so no abokase so amana ye de mizo no ye wona nka ho ye wona pineapple ho ye obakwa ya ka fruit no nyina dia bom na fe 5G no so no ama energy so nkoma de ye adwuma bia na fe ma me abe o se ye nka nkyere mo se bema okwaku don suro na ba no a wotade twero wan nantem na opese so bai tere wa ofri to panya na obi amfa nyinsem se oda ma me
base bra no fa drunka sickle cell no a yes ye ni aduro ena ye ntoyade ne ade no na nyina ma me base wotutu ase e de amona fe operativo so no ya bobɔ ne saa ama bie ntiri no ama yetima ye adwuma ma da bia ye ho atimi ayede wo mo na eta ye kira ba bia wo bia na wie yetimi aba ne aba besomo me de nana ya abo amali bia boga wie me ne o say ya aboaje fosu ye nye brena fe nsam no ye hyase mfamfiri e ya rehosam a enra esiye e wo enkrapompude mantam na busua ablekuma bonten so farmer junction wa ena enra akronfaronfo primanfo ya ejom nkoba ne nso mde bawade wo mo ekotwe tuo edisi bangfo ka bi so a ewiase bo police ni a na oteke no mutuo eku ni yayaya eba ye Ghana made she tutu na srani abase didi ho nkoma enam so ema be ka hye nso abafi mu ani ena post ni bi so ni pabonfo kobo ni tuo sa e bank ka mu e Jamestown bonten so a enam so ma post adwuma no ene Ghana banks nyina ene Bank of Ghana penifo kokohia ya wo ma e ka kire banks ne se fi na ekọ sa post fo de omusika wo mo ebe gino omusika ho na wo abo omusika ho ban a age so wo mo kais na wo de ye adwuma no wo ma esesa no kofo na ekosibro ni friend se eye bulletproof eye bullion vans ne bi na eno na ntete a abeto Sompa FM nsentwefa pronso e kire se odonfo ya dom ama Association of Bullion Van Operators Ghana e de ababetu dwa se abro so a July bosmi aye kwa korem no ne da edikan no na kese wo ma ye wo nhihie nyina awie na saa cars na hyase a eye adwuma e wo mayimo na busua sare hosem osiye enra awia e wo ekrapompude mantam ablekuma bonten so no adehia bia no mani tuamu se ne omusi cheche nsem no mu fa ye pa no yenko ne yenkonkoti wu no. There was no escorts. They came along with a bullion van, and it wasn't even a bullion van. It was just a normal pickup with a normal container crypted on it. So they came, and as they drove in, within a truck of an hour, let's say about 2 minutes, and then the motorbikes, so they also came in. They were using 2 motorbikes, 2 on each. So one got down and then first gave a warning shot, and then used the other entrance where the driver's side, where the policeman was sitting. And then before then, they probably shot the policeman from the driver's side, but the driver was able to open the door and then off to his heels. He ran away. So before then, they shot him. He was really injured and down. That bullet really hurt him. So he was gone then, that I could say. For another guy, which was in a helmet, I think it was in a black dress, came in for the policeman's gun and then drove on. Even before then, they gave several warning shots around before. So it scared people around. So you can't go near. There's nothing you could do then. So we all viewing from a distance. They could know you can't help. They were just in uniform, normal uniform, and then with a police tag, no helmets. The only thing was having was the AK-47 gun. He was dead. Actually, he was gone. He was dead. We saw him breathing, but it wasn't coming on. It was just at the point, pop, and then it was dead. So before they held him into a vehicle, he was already gone. It was. We first had 3. And then plus the warning shot they gave on the pavement was about 6 gunshots. That one scared most of us. He stood on the pavement and gave several warning shots that nobody could come near. So the other 2 bikes, one used the U-turn and the one crossed the road to the side. It's scary because we don't know what will trigger next. And as you can see around, you can say there's no work ongoing here. Even the filling station they're not working today. Even as yesterday after the incident, most of us closed from our workplaces and all that. So there's tension here, I could say, because who knows, well, maybe some of them can send a spy to come and just see around again and all that, and then just see what's going on. So I want to help. When I see any robbery or anybody who is having gun, I have to make police know, then we arrest them. The only thing I want to do with that, so the only thing I want to help Ghana government, Ghana police. So anywhere I can get them, I will let police know. Abusianti we aya this year binuma sare hosem ye siye wa blekuma bonten so farmer junction hono a na omani tuamu aja etuamu osum ntino ye na ekoso nyina omantima mpinche hompo ne mpese wonoma aboa me ya cheche mranche na no mo cheche nsemo e de ekire se yare hosem ewia kete be don kompa mu hono mo na sare hosem siye ewo enkrapompude mantemo na eno achi abankra chepani a owo ga west wo enkrapompude mantemo pani Clement Wilkinson yanini din komo emo chese nya mienum die ade ande odwene ho a wonte ase na ande obeka ne se besine aposifo nya obi anche ne de na so mu gidi wa rohye mu sam fifimu ene hwehwemu a ekoso no mrante no mu di se nya mbransem no wo ma ebechi wo ne ne kire ya edo ma kwa kugire kina mra no
called anymore or sign about the back. It ono driver ne dey or parking ya no be done. That time no shoot two police in the time. What the it no wura police in the side no driver ne ko be it see area ye ko yi 2000 near the tofu near the go kem near kan iska amobi. It at the moment yes I no man no. You the FFA confirm no because tanka ye the card and the tofu and ye the credit card and a debit card. And you did tofu, and you did Jan, and yes, I know. Those big stations need the so many machines are. Yeah, okay, our card, the other that tofu, and the mobile phone, you did not the money. And if you any more baby, they be if you are careful, come and say, Ecotamale, near this cable came. Na any particular no, Naka no conyas de Zoom, let's go good Zoom and go fast. Ghana is beyond that. They see what the Anitia no police no mekuno. And go for no they say no me but senior police for Kano. Senior be on mature because na cameras ni ejuma. And you omukura obi ni mo no na obi ni mo mo a on be Ghana ye woni say ya hoto man and a safe country intino. Your fa bibia so easy. Eh nwanwa. Say obi a wuti car front o protect sikani nipa because o protect sikani nipa o correct bank for na omoje sikano omo staff e waka no driver ni waka no wo ankasa na oye police ni nso wo waka no sikano nso e waka no na o se bibi a betima protect o obi two at once because o hwe baby a two no kan ye no anka wo se eyi a anka ntimi nko true na obi nkasa obi na more information at the end is like calculated arrangement because omo remu ka no remu na moto no so e ba remu moto no so remu no so no omo police ni so direct na moto ba ko so park wo baby won say na make no edu baby a say sika ye ni bebrebe ni sa buru van ye omo ni na mkromu ya omo so omo sisika ubekom na sika no kra na ebia 200,000 Ghana cedi Abusuanti we ayega West Bankrate penny Clement Wilkinson yeten nka nyina rehosem osiye wa Blekuma Bonte so krampopone mantemu a akronfaromfo primanfo ya omanimu hu chese bo ayase twituo kosi bank car na posi ni etim so ene ni asagro titen kumposi ni abrante mojamono kumni ya emesika so edom ho eka nwurase no mo kase posi adwuma de krata ababonti ababesebo se ba bia mrante na akwakote bia no won behwe wonum no mati wonum amanta mom se buru yankoko mo dagya ho edo no akwakogina mra no ye toa kasiana so na ye diamamu a akuapim south mansin ewo apoye mantamu na awrawosam a efiri emfrabiam eba ene se enkoda mienu wakonsuo ho na sabre ya meka sai ensuo no ayiri na afankodai ni nyina ene se ensuo ya fe no ensachi eho ena wasansuo edi wo mudwuma na amane ene nte ya yate ne se ensuo no wabesi dam ewom enam so ama ensuo no ayiri na akoda ya fe no Ernest mensa edi mfinhia edubaako ena Kingsley agometo enso anya mfinhia edu enan na abra Ernest ekọ no kosansuo ne ensuo no ede ne kọ no ena Kingsley ye na adwene se obehwe no akwa yini nwia no efrisa akwanya ena efe wo mumienu enenam wonhwe ema ensuo emfa ne nkọ eno ena ensuo efa baako ika ho a sabre ame no kasa ensuo ya fa nkodai emienu nyina eno akoye awrehosam afiri epoye mantamu eba na enkodai ebaako ne papa ekyeremu a dam wo besi no wo ensuo no mu no eno ena akofa ensuyiri aba sabre oyende akoto sa enkodai ya ne ensam so ni kwabranya ako etwetwe nkomo efiri se wono ena gina ho anani kotu awisi ne hwene santam odi asem yachi wono edi mu kyeremu yie pa ebebrɛw kwabra woteme ka memoa mejo sumi ya bema empom te sai na me na adum ode ache ye da nyame ase ensu afa nkodai emu amanebo ene sai me nua bema se na wadi kan ade atwetefo nyina anim no wei eyare hosam kase a eduru adehye no na eye asema abeto dwano sebe se na yadi kan aka no akra amienu na to ya no be wonse do na no akire no so no
ejapadeɛ ɛyɛ efuomo ejapadeɛ ahorow nso a nnɔbaeɛ a asɛ no nso no ɛnyɛ asɛm ketewa koraa na ne nyinaa no ɛne sɛ ɛnɛ yi ɛyɛ. You have just 1 minute remaining. Atoyanom ɛwɔ nsiedo ɛne ɛkasa ɔmo kasa ne nyinaa no ɛne sɛ sɛbe saa dam yɛ mpanyinfoɔ esiiɛ no ɛbrɛ kwan mpanyinfoɔ ɛhyɛ ase sɛ ɔmo esi no ɔmo hyɛ aseɛ kan ho asɛm kan nanso mpanyinfoɔ ɛbɔ mi fi taduku anya bibia ɛntimi amfa wɔsan sɛ ɔmo akasa ɔmo hwɛ no ɔmo hu sɛ nneɛma ahorow sɛ ɔmo timi ɛyɛ ansa na mpɔna timi ayɛ adwuma sɛ dam ɛwɔ pɔtɛmɔ no na nya deɛ sɛ da ɛkɔyɛ nanso mpanyinfoɔ antimi antu ho anamɔ ɛnkɔsi sɛ ɛnura da yi no sábà hó sɛm wɔ kɛse ɛtimi esi a adehyeɛ mmienu nkɔla wɔ yi sɛbi ɔmo ato ayanom ɛwɔ nseɛ do a akɔkɔyɛ ahɔ sɛm kɛseɛ paa na ɛnɛ yam no kasa ɛyɛ nadumɔ mpanyinfoɔ ɔmo nso mo mansi no emu ɛna nam nso mo abɔ abɔtira bɛto dwa akyɛ mu sɛ sábà no kasa yi ɔmo ato nsa ɛde afrɛ adwumakuo no mpanyinfoɔ ɛsɛ ɛnimanim yia no ɔmo mmra na ɔmo nsi nkonya na mpo no ɔmo ma mpanyinfoɔ ɔmo akwadale wɔ mu ɛwɔ dam dwumadie mu ɛmɛhwehwɛ mu sɛ so. You have no call credit in your MTN. Yɛhwɛ na yɛne Kwabena Nyako ɛntwetwe nkɔmmɔ ɛmfa ɛntoa so wei ɛyɛ awerɛhosɛm a ɛfiri apoeɛ mantam mu mfrabiam ɛba na sɛdeɛ wohwɛ wokɔ Facebook no so a dam no wɔmatu ama saa bere mu abae papapapa nkɔdaa no atom Kwabena woteme nka Kwabena yɛntoa so iti sɛ na me ɛka no sadam no kasa adehyeɛ wɔ mpɔtɛmɔ no ɔmoboafo papapapapa adeɛ baako a ɛɛda wɔ mu ɛne sɛ na de bɔ mpanyinfoɔ wɔ mansi no mu no ɔmato nsa de afrɛ adwumakuo ne mpanyinfoɔ ama me no ɛkasa no sisi a ɛkasa koraa no ɔmo wɔ meeting ase dendenden a ɔmo ɛhwehwɛ ɛkwan sonko bɛtumi afa so a nea esi yɛ no bɛtumi ahwehwɛ mu ahu sɛ so anyabia no adwumakuo ne fom soɔ ɛna akɔfa saa ɛde aba anaasɛ mpo no nea kɔsibɔ nipa kan sɛ natural disaster sɛ nyakopɔn ankasa hyehyɛ ɛna atumi akɔfa saa ade aba no ɔmo atumi ahu nanso ne nyina mu no awofoɔ no kyerɛ mu sɛ ɔmo de ɔmo adehyeɛ no ɔmo yɛ dɛn ɔmo atɔ ya no wɔn sɛ de ɔmo ntumi ɛfɔ ɔmo mma nkɔmɔ bio na mmom no mpanyinfo anhwɛ ɛsɛ pɛpɛɛpɛ na yɛ ɔbɛtumi ada ne ho adi sɛ na ɛbɛyɛ ɔkyena ebi no sɛbe akɔla anaasɛ obi ɛmfi mpɔtɛmmɔ no saa nsuo wɔ no so no ɛnkɔfa no ɛmfa no ɛnkɔ ntumi no kasa ne deɛ wobɛpie mu ɛwɔ mpɔtɛmmɔ deɛ awerɛhoɔ ɛna adehyeɛ ɛdi na mmom no ne nyina emu no ɔmo de ɔmo nsa ɛkyerɛ sky blue skies adwumakuo no sɛ adaworo ma mpanyinfo anhwɛ ne mpɔhwɛm kɛseɛ paa ɛntumi ɛnkɔso nkora ne deɛ yɛde ɔmo akɔpie mu ɛwɔ mɔkyerɛ a policefoɔ nso ɛkyerɛ mu sɛ nhwɛmu nso ɛgu so a ɛkɔ so. Okay, Kwabena Nyako awia yɛbɛda ase. Yɛnsɛm troni Kwabena Nyako ɛna amanebɔ a ɛfiri apoeɛ mantam mu awerɛhosɛm kɔda mmienu ansuo afa wɔ mo a ɛyɛ Blue Skies Company Limited dam a wɔsie no ɛna akɔfa nsuyiri ama nnɛ yi nkɔla yi atoa nananom nsie du yi. Yɛde mo kɔ Registrar General a wɔno ɛna hwɛ companies a yɛ register ho nsensɛm ma megyiman ma ɔware natena yɛ na ɔde kɔkɔbɔ ɛkɔ ama wɔni a wɔn akabo ma titiko te sɛ bia wɔbɔ ɔma yi mu a yɛwɔ Ghana doctors nyinaa ɛwɔ mu ku Ghana Medical Association yɛwɔ nsɛntwerɛfoɔ nyinaa yɛsusu yɛku Ghana Journalists Association sɛ bia Ghana Registered Nurses and Midwives ɛno nso so ɛwɔ hɔ baako yi nagrate National Association of Graduate Teachers ɛwɔ hɔ ɛne yɛwɔ NAT Ghana National Association ti saa ekuaku ahodoɔ no nyinaa no Ghana mmara kyerɛ sɛ brano ne afi bia no ɛwɔ sɛ wɔn mu kɔ na ɔmo license ekuta wɔn mu ɛne ɔmo nkrataa ekuta wɔn mu no ɔmo saa so kɔkɔ timu bio kɔsi bɔ ne ka ne sɛ ɔmo kɔ akɔ renew na sɛ yɛsi efiri afi apem ahankono ɛde osia mmiɛnsa 1963 ba bebre na de wuwu a wɔn atwitwi wɔn ne sɛ panimbo ne bi a wɔyi from abone wɔ VIP bus mu a wɔn mpɛ ho asɛm nka yɛsɛ okeka de nneɛma de si ani a yɛfrɛ ɔmo professional bodies wɔn yɛ bɛɛ aduowɔtwe num 85 wɔn yi mu emu 10 pɛ ɛna aba bɛ register wɔn license yɛ ɛno nti Registrar General mpanimfoɔ ɔka kyerɛ wɔn mu sɛ ɔmo hwɛ wɔn anim kakra bi sɛ ɔmo ama na ɔmo ama renew wɔn nkrataa wɔn bɛtwitwa kuo nom ɛmɛ ne mmara ɛne wɔn mu adi maa megyiman ma ɔware nkyɛn mu a wɔde ɛma yɛn kakra nie. It was a requirement under the Registrar General to also keep a register of professional body. It's not anything new. We came to meet this as far back as 1963 when we started registering various bodies, and the professional bodies was one of them. And so it just clearly shows you that there wasn't much light on that particular area. We have currently about 85 professional bodies on our register, and yet only 10
have renewed. That just shows you that not much light was put on that. And the law is very clear. It's NRCD 147. We are supposed to register professional bodies in Ghana. You must have about 50 members, and they should all be professionals. That means you must be giving them certificates before you even come and register them with us. Once you bring them and register them, you're supposed to be coming with the list of the academic qualification. The law says that we are supposed to give you a certificate of membership after your body comes to us with their various certificates and the list of all professionals. And not only that, the law is very clear that if we do not register you and renew your membership of that professional body, it lapses. Your whole professional body plus you professionals on my register, it lapses. And this is something that we hadn't really, put much emphasis on. It's not the registrar of companies stretching the mandate. The law states that it lapses, and you're supposed to do this before the end of January of every particular year. So all these professional bodies that are on the register, when we had the meeting, it turned out that some hadn't even registered with us as professional bodies and were using the name. Some had changed their names and had not updated us. Some had dead professionals on our register and had not informed us about it. So every year, the duty of the professional body, the executives, is to bring a list of professionals in good standing. That's the key thing. Abusianti weye ayama meji maima oware ena yetene kanenina eye ekueku ahodo obetia yesi o nsemtwefu ku a teacherfu ku a doctorfu ku o na jeso mugumsa se wo license yewu efi 19 kojo eba omo emkorini we ntima meji maima aware ebo mo kokose omo nkeka omo hwen na wo mususu ewuwo nyina ye mebo mama ne nyina no meyi mfrim no mo register omo ne ma na foforo. Ghana for nyina animsam enkaka this year wo Asante Mantem Kropo Kumasi animsam say ababa wa ye friend of Victoria Dapado do no friend Majwa esan say wiase obia betumi ahia ne kwanhia wo na obi wo ho a etuo ne ye de bebo no obi wo so a obeka na no oduro obi wo so ankwanhia na ababa wa Majwa de adum obia nimse ne kwanhia wo no inspector amatumasi ne twotworo mutwo ne boyfriend wo no ena titen ena otu ne tuo enum 5 bullets ena Majwa edeto anananom ensiedo na nyakopon ya doma wokyena ena Majwa ye kopa no korabia na Sompa kase ene Majwa emame etwetwe nkomo na asem nyina ne se wosre bambo adwumakuo no se adwobrɛw yenhwɛ na ye kopa ne ba no korabia na asomdwie enkoso na enwoma enkonkai emfa ema ayiyo no na abra wone ensamtwerofo etwetwe nkomo no Sompa kase etwetwe nkomo no sei ena okyirem agyere yɛn. Me pacho ye no adum ya adjustment construction wonu me ho ane ye no ya desre de na me de betu wo manim se me sre wo mo me po mo chew ya omunya komato ye mu omunya abotre pa me nkura ma adu achi kura sundwem me po mo chew ye ni police ni bia ni asem police ni bia ni asem police fo asem ibae police fo ni yajeje mu omudi echi saa abepe me ne dua ya me ne wo kase ti police fo de yi wo mu free ma enyeyi ti misra dofo ene ejamfo omunya abotre eye police ni ene ye enye police fo ene ye eye police ni ba akopɛ ene ye saa de no misra wo mu police ni nye yatamfo police for man e boy ho ban yesre ya dofo ne ejamfo mrante ne mabawa dofo mu ba bejam me kotodwepu fom ensa dansa yem yesre wo mu ma de omu nim so onpe ne ho asem ye do e na omu de do no yesre wo mu ye po mu chopa omu nya abotre ma ye eye mami nyako Majwa ne mame ena wosre adofo ne ejamfo nyina ne se prosini ba ko pe ena kotutuo no eno ti ma yemfa ensa prosi adwumakuo ni nyina na yenhwe na dinjo enkoso ewo ne ba no ne sie ene na yiyom na abre sabre ye ne youth leader ba ko wo adum eso etwetwe nkomo sei ena yiyo no omo aboa wo ho asi afa wo pene amya kosie Majwa anasa aposifo ba so obeyi omo kakai ogina homa no so ye ne no ebetwetwe nkomo panipa memwako aba eba Sompa kase so minua mejo so ani na waka Saudi de say edi kan mini Kofi Asante adumranti anyene okay adumranti anyene wadawro ma ekira Majwa yie no emranti ne maba wo ho mo hyehyeye ene say
Me da wase edi kan ma menchi watiefo na menchi adumfo nyina do ade ato ani pe posi sebi isu kre jahem and I say come do to and see and kasa fast ni Sompa anything me ti say odi ma adwa ma me e kasa the all kind of make be ato aso ye mrantie no ye no ma di nkomo because police ni ba ko ne kokum ma adwa and I know so just say police for nyina eta adumfo ana ye no mu asem ye ni police ni asem the other police ye ma bia no kuma ya maye so mi akoma court hukum ni for Ghana de mrache so se de yo no na pepe no de be no the police ni bia ni to me say o de bibi sie ana o de bibi se ba bi ti me say me mabunu no ne me mrante ni nyina say ye nye din ni nya abotre say de police for me arreach mu court me arreach mu ai ji Ghana mredi no pepe ye no ye benya it we ka ka che you for bia kana akoma to nem ye mpese obi abe basabasa ekina e wa yi na ase ye bi ho aka say sie ana me say kum so wa ha ti open no butamia de any youth aka no na je share to so no eye na koye mrante ni ketesi eye ndie we say eye ni tie for that rewa ba bi mo afọ na ni tie be solo ku kolobashi ni nyina ye nsi obi akwan so na any day Friday ye candle night anajo 7 to TDB baby e bom ajo atu na nanumre adumfo nyina ene adumfo nyina ye kotra aso candle red no bi asen red there's the twa adwo kakra ho and you say oh no and the china so nyame bo na de party ya ye nwa ba no ye be dan wo adum just for construction and on pass 6 to 6 enumre but 6 to 10 ye ba be sie no o konkomo ase emusie ye tina say nhye de wa no Sabre de ono mema na kasa omo so agyepen ye se din yo obetumi akoso. Yes me no makasa me ni police akasa amo sie nyina ye baako mrantie no abufu na wo mu nyina ma mo ma ba fom se ubufu se kra sebi uti fa sa me no ndidi ti abucha no sie nya o to atemase me ka se mo mutie ma do ma no 26 years ni obi anya basa da ti na dum do asantro region adum kwa na oni price point ni baby say criminal zone ai wan zone bi ni adum chepa dia to fom ntra. Okay, Mr. Kofi Asante ye bedase. Rotimi damasi. Youth leader wo adum Kofi Asante wo se wada mabunu ya no acheye papa enu ti wo no omo akasa o matie na sopam enti ekira yiyo no de bibia bekoso kama ekira da na ababa wa Victoria dapa dodo no afre na madwoa ye pene krabia ekira sembesi kumase amanfo rebe ho amanfo rebe ho amanfo so be rensa ye fiani kan je ba fu be yire china huni ada jesu a onye be yi ye be mabusu nyina yakọ omo cheche omo no kre ye momo yakọ na boys ni nya botre omunya botre ya sem na abafie akodi aban nsem aban soso no ne kwanya na enam so no na omunya mamra ene wo munni ne kama o maame na kasa ma mani age papa yes o se ye post ni ba ko pe timi emfa nkosa process fe ni emfa nkosa wo munyina ti se maame no wo ne ba no kura acheche ne bra no kre na wo a wo gina nchen hoho a wo ba fie ne abusua ba besu na wo ba ba gye yi e de aboso nti ensi abotre kofuri that's chi ebre abuja fafe no abeka enho ana ye ka mo se Sompa 93.1 FM ye wi aprem to breka se na nsan ba bia wo bia na yeguso a ye de mamo style bia no wadwenkyere na nsusu obetimi de ababeka enho abra o ka enho ye social media platforms a wodo no nyina so o ko Facebook wa aye Sompa 93.1 FM na YouTube Sompa TV Ghana o tie ka osunyane ne mpotemu a aye Sompa 98.9 FM Sompa 98.9 FM na nkransa tachiman ene ne kentampo nyina bunu is important de aha Sompa 90.7 FM oba santimantem ne nkwado a ha so Sompa 93.1 FM busu yento akase no somamo na yemfom komra speak if you menra ena mra speak if you chiame hene right honorable Alban Kinswa Sumana Babin ekokukuruba esemra bia mra speak afo no kokogitu mu a enam so ma padi a emechese ne to akwakwa dindindin ne bu akwakwa enwensi a sese omoto a ento no kamera speak afo no dwene ho mienu a na kede kwanse samra no wono agitu mu ne nyina eyekuo bi a ye from say eye specialist movement Ghana for oma enkrata ne petition bi a oma edikodan speaker of parliament man no edisansemi etugyenam so ema say twuma mentwe abanasem no ho yeni kan kotie speaker sene ye osi eka nensem no efa yen pa
Why should we pass a law imposing tax on sanitary pads? This is unconscionable. It's a cardinal sin. The House shouldn't have allowed it at all. This House shouldn't have allowed it. You know the impact of that law on the human resource development and on the development of this country. It's immeasurable. That is why I suspended sitting and had to attend to them. I have a copy of the petition and we have to take immediate action to prevent whoever is the minister proposing that thing to take it off. The next budget, it must not appear, it cannot be a tax. Please, I take a very serious view on this matter. It was even raised at a forum in Tamara. I have imposed some restrictions on itself. If you look at the concept in our democracy, the option that we've chosen, which is captured in our constitution, the executive is not powerful, more powerful than parliament. It's not. Read it properly. But this is self-imposed. We have just handed over all our powers to exactly what the Supreme Court said recently. We gave our authority to the executive to be imposing restrictions during the COVID era. I stated it on the floor here that it was wrong for Parliament to legislate and give its responsibility, hand it over silver platter to the executive. The Supreme Court has ruled, saying that was unconstitutional. Why? Why should we do that? Again, our own power. We have given it to the executive for executive to be establishing ministries. I was on to where I am, Rasweg, Fiemi Chami, right honorable Alban Kingsford, Smana Babin Yeten, and Kadway Amra, Ikuni de Kratakotun and him, or Rasweg, Fiem Nenra, what is answer me a tuja, Nebuzia, is answer Bosoban and Majai Payintino. Some perfect in some chef for none pay, or mine a duba Titanasia, no Maria singing action, and what the HB Media some perfume, and some party visuno was also Bretry, Echoes, Equonua, on the Kratakoma, Speaker of Parliament here, and I'm so man, no Edis answer me tuja, or penny or dano na nama prate e moni ndi nkomobuza na say asam no sai pa no musi koye ekoka no e na pad no ne bo no pa ejina sesese ya enu nti omude sensusu ne ba se be ya sa to na dada so no yenyi mfamfiri so yi more ama the most vulnerable a man paying for ne man kitwa ene Ghana ensuo aye no eduane aye di e masku nkola bi anu ye den yenya nyanka sama kona la rebu gambaga mi bodi esi hopi akoye story a ensuo primary school nkola ensuo a ebenum kra na yenya secondary school nkola bo hebe bia no mode da e ahomti yenka ho asem se omu ni nkonu ombetina so na wenyina ye reality e wo Ghana komo ha na uwie ya wo se sanitary pad the most natural, the most biological thing. I mean, menstruation. Yeah, this sanitary pad. A boy home by. And your choice. And you say, me pa me. So we are bankwa dear. Do that time of the month. We are dear. We be menstruating. And then wouldn't manage you. Which is you. And no anchor can any estimate on 5 CD, 6 CD, 7 CD. And ne. Ukona yes, 23 cities. Na nipa na onye nsuo nom, onye janin dino. So we got on 20 cities in quarter pad in Kosesi. Wana day na wo catch reno. Catch ren is fair. For some 5 days, 7 days now on menstruating. Na idea e was say oye as obano. The most natural, most basic, most natural thing. No. Na person trying to say on kadem. Adam ne kwa dem saying they na opeso ye ne ho opeso ye den ono ntimi nko school ontimi empia bontin be fanim die kakra ma ne ho a o chini bi betimi esiesi ono akasa ne daachi enko ayi ne family daachi ne Ghana nyina daachi ye more than 61% of this population na so team bia no
Yeye mra e ka yehye Abusua wey aye nana ma pratia woye penikwanche for that specialist movement of Ghana. Omo de krata e come speaker of parliament and am so e ma sankomo we e ba ye. Now penny akwesi nyame so Association of Ghana Industries ekuno ne fe wa sentimental and a bromantam ni afu nyina won ye titire ni da wo ma no. Wono so che so on speaker of parliament ya adwene a enye ye eni ko nyina. Ne awose ye ne say companies na wo Ghana no a wo eye pad no omo raw materials no omo kofa fira brochire ba no e na taxes eda so no yenyin famfiri so na ma pad no mo ya ne bo no aba for Ghana fo atimi ato na mo ye ka say tax eda pad so e wo habone ade de ntie kwakọ yi de free so a na na ya mo akuru ne nchechiro pani akwesi nyameche susu die ni. Speaker, ono ehwe enipa no a esu no esun. Speaker, on hwe se egunuma. Also speaker edina nipa ho hwe se yesi yi etwa so de na yin free raw material ni ade a ede ye no so. Na infinituma na wa ha no entimi nya ne mo na omuntimi nton na scan enyina o man mu. Dan se speaker be ka se yin free so na amapon ekokra begu o man. Na Ghana kwa na ai dumping ground obi akwa bi a no de ba o man. Speaker enya ne se that dia ene etwa eda raw material ne so no. Yin free ho na manfo ntimi produce ni more. I'm to be producing more. Our man, I bet now and you must swab. And say because he eats what if it's cry. Ama, a 2 be anato. Now, and there's a company in Albuno. And the speaker be on young, and the speaker, no, you have money, a press a brief, maybe. I'm not kind, okay? There's also better here. Sapa Pepe because a tuana, a banage, a boa or mine. And they see only 20 free. Chabani 24 and obeying Handy. And only 20 free raw material idea. Or you go eat raw material as well. Business is now, and a bit me producing more. Na ama yet me at one for mine. Nemom scan ko better na dan say e be so ama obi akokra ba gidigidi a scan e de komo obi e wa ma no dollar izu kwa na mo Ghana for no eto de akra ba ndada say so say eto ni nyina say free so kra bi mu dia say enyuma no ku no meanwhile enyuma no so e di kan apply to aban emfie bebre atwa mu say I was your penny akwesi nyameche na ye penny kwanche for Association of Ghana Industries School nifa Washanti region, Bono region, any of region or dano se president na na kwakudi nkomo ne yankwa mano so ne ne Dr. Joseph Obeng Ghana Union of Traders Association Guteku no wono na ye penny kwanche for dano nkodi nkomo nkobusa se sa pad nkomo ya abai omo gutafo so no omo position ne say doc yemo ha o mejo so mirror mejima di se ho ye ya de radiasi doc enkomo emejima di se afa wasum pad enkomo ya speaker of parliament akwakuku dia bay gutafo mo position pa ne say e wo ho tax no enfri ho ana say enka ho yenyi free so but go say until any set time you war self sufficiency no so because yampani say Ghanaians before say local industries etimie tumpong no matimie producer na say antwaye because o hwe part in komo ya health matter and hygienic matter eninti say ade a ebetumi aboa nipa mpom din na yeni ne dodo na wo kwahwe say sebe mo maduro mo mfie so na omo start bu omo nsa no omo nya adwuma nso no omo ntimi nto padi bia na ahomte what was bia wo bu okra na sabio previous and then to magokra no okofa e de akwa no ono no de a health issue ti ni amfa sad way ma ho na say ye betime yito na free so ye yito na free so ye nyim free so na ema womu niska wombe na maburu no adodo na ma no womu so atimi anya bi de asiesie womu ho eninti ade a AGR4 ka no no kura womu ni say AGR4 womu raw materials no dodo na bi on kura ye zero rated o ebi on ma ya na to bi ansa da na so sa won say womu ya say ye womu ni ma boarding because of the benchmark values na yetete so no so what is uncommon me te pa doc aban eyi benchmark no every ho dia wo mo niam abeye fo am wo matimi aton wo mo niam wo Ghana what you benchmark no afi kra no wo mo niam abo kra asa ye dia chain imported ones no so mo say ya so light bill ne water bill mu
So yeah, there be no more you go post for the akwese. So because you know, I don't know near catch on say Sani Amano na so omuni aban kan na yehwe se subsidies bi de be mo wo mo se kwanya bi a wo ho no ma factors of production na ankasa no ebetimi akofom a na ki ye ka ho asem se ensuo bo utilities ne ye water electricity ne fuel ene Sani Amano ene ebi a some operational cost bi a mamo ne mabo ye de chen ebi amana ne no eno na na ese nko ka ho asem. So na Ukraine say yawo mebo owura no kasa no kra no no ka se bia yawo factories be ebia edu ewo krom ya sa factories do no wo mo no ba no edo so pa betimi aso ye na yensa so na denti na sa factories no etimi produce bebre a ebeso ye na yensa so na bia wo kote so amafofra abadia na senka bia nkowo wo point me pata what you say ma to ase pa ose factories na wo Ghana na bebre na enam sa competition e fra broche banti no wo produce at half capacity and be and one say and me kano say adia no say wo bi wo Ghana ha na wo produce ni ye quality ye good na edoso say ebeso Ghana for nsa so a ye adwadifo no ye nkwa broche kura ni asa kofa bi aba o na epempi no we say your friend be demand and supply. It is woman Indian woman you know a quatry so mu production na wa na quatry a wo za mane ma bo akosro e ne ma no bo no kosro a esas wo muntimi produce mo na amane ma no bo akosro no na say emfasudie no koye kese na amanfo so kwan amomako amanone akofa bi aba because na say wo mo de no etimi wo mutimi betonofo eniti ya no wo muntimi ensosteni production so wo yetintim yensakura gu ya chikura ne ka say wo mo produce maya wo bo se be ye no wo muntimi produce no dodo a say ebetimi aso yeso nti asa AGF no so ehwe sa ne mani na nsa na akwese debia no mo pese bia aban ne buapayoma eniema ye kra na bonte ne buo ye dindindin asa na mo matimi aye mo manufacturing and also the entisa because you see a punish consuming public no say ye pese ye ade wo Ghana na ade no ese ne buo ye din na mo nkoto no by force so musica no beso so musica no so okay doc enhwe sa de no yo ye bedo wase nkomo eja afi na aba a ye didi a eduru ba bi ne ye bese hia obie wa ye bese aba punu nyame nhira opa awie yi yo minsme do wase abza for Dr. Joseph Obeng ene na akwakodin nkomo no na ye president eda gutakuna no se wo ba wo man Ghana mu a Ghana de hia wo hwere won kwa e wa kwanhia mu se wo hwe wo ha mu antichemu a e wo soro yie papa na etire enyante ye de yenya echesoa enam so ama Madam Indira Aproti ono na okọ ahafo regional ono na ye pani kwakyerefo a wo hwe ya kwan ene akwante poso wo de futuo akwa madrovafo ene wona wo traka mu a passengerfo no ene wona wona from pedestrians no se empempi no akwahia betumi akoso de na eso se wo hwe ohu yi a ebetumi aboa pa adrovafo wonom sa na wo komunika tente se wo kwa abantem eno ene duru ba bia na ekobo 12 no eno ti se adrovafo ehwe ya hwe yie eya ewo akwante poso a road accident ekokoso bebre no eto ebetumi atwa eto antwa kora no eso ebetumi ate ama Ghana de hye ho atimi anha wo mo yentie afutu a maame Indira edema adrovafo akunhia na ekoso ye kwan so no enyefe esi a ehu esunsuaso no ye hu nipa dodo mu kra nipa dodo mu ewu no ye ahyenkafo a ye hu se ye was to me say a bit to me ama eswati. A bit to me ama eswati no. Ni titiru ni say be na ya manage yanka say who as ashenka for whether we are drivers or riders. Ye be manage ye who ye health, ye competence. Ye ma ye kwanso nimdia ye wo efa ye kwanso ne ye hyen no. Abribia no ye making sure say TV be say program be say ekoso a ye benya ya so na ye ti na ye improve on knowledge on the road environment ne hyen na ye twi no. Ensem no ne say ye behwe ehyen no so say abrenya ye hwe apomuden no na ehyen no so apomuden no so ye hwe
Yeah, consul nsensem no edoso na ebehwa na yehwe niama 3 broad areas niama titu miensa efa nipa no yeka nipa na driver nika de onante kan de oye passenger kan nipa o design ekwan no oka nipa oye mechanic ana vulcanizer oye kan wage no kan intino yehwe nipa no side no. The second one ekwan no the road and the road environment ekwan no de wokwan ni so nyina. And a third one, no, version say a shine and I say fidino. Tanya mammy and some no, and no, road safety issues, road safety issues, no, a doors to be brave, overspeeding a womb, drink driving womb, driver fatigue a womb, inattentiveness, a wrongful overtaking. Nina no, Sanya mammy and some way, and I well coordinate, and only a queen share DBI to a coins. Pani kwanchirafo ahafo region ono ena ye pani kwanchirafo hwe akwan nya kwantemposo madam India aproti ene ena yekotie ye no na yekokumase ene sunwan akwantemposo a asemu a esierika no bi nko ne biaba ufri sunwan eba kumase abuoyi ufri kumase so sunwane a eno so akoya asefoforo ni nyina ene se kai bi emina tokwanim esikwa no na yesemtro ni Ebeneza Usu ewo hwa wodi mu amande bo ede ebreye Ebeneza woteme ka memwa ha bejo so kozo na de na asie ka no akoba sai omuntumi nyimfiri kwa mu o beta so forisi sisi amino ka say de adoma fo a omo eyusu cars akesia kese long vehicles no sisi a de utupuru omo abloke kwan no na omo bloke a omo bloke kwan ni nyina na say omo si omo pese Ghana mampani na ado dankwa akufo ado ena asante mantem so afo onumunyanfo si mo say mensa na afensu so no opanya wono ena ye minister for roads and highways Abwakwata mo nyina ba kwan so no mbese de ekoso ho san say enienya papa ofoso wo hwe kwan pa se ne siafikia pansam na o mawfo bi mu edi akobadie wo ho no sisia no ni nyina koba say wo beso awo nioma e de atwa kwan no be se ha to mopa ufiri mopa ansa no wanya kaa kumase wetimi afro na wetimi de ne gwani akyeremu kumase ne monte so na ufiri mopa nso so na sa wodi wani kyeremu manka so de a na sa wo nioma de wo so nioma ni nyina de firi mopa ho dese na de aba be piemu ewo be posone ne empotemu ansa na ho so no wanya kaa de ekosa be poso manka so ne ade ho nyina nso so wetimi nya kaa ejese amono ka se de kwana sikura aka nko kama ekwa ba ko so na eno so da ho a na eno so ye kwan a manfo bi mo fa so e di piemu ewo kumase na montin so no se amono ka se ho no so no ehwo asi san se kasa wo mututu free ha kumase na afesu wo mututu free kumase ba na wo kofa sa enwuram kwan no so asi a ehwo so kasa akoko bodom pe mo wonya asenketo a eto forisi kwan ni nyina ya ade se asi na wo wura domfo bi atimi aboa ye bi aboa wakofa aboa kese bi na afesu so no chipesi bi aba beguo na sebeya mensina ka sa bia hu asie ebetumi akọ mo an akwakọ ya hometesem e de ama wo mu a akwakọ ya ho sema aboa kese apapa ene chipesi wakofa beguo be se strip ya wodi abeguo no ni nyina ya de so aba begu kwan mu a agye kwan no so aboso a wo mo stress nka wo benya budozer bi na kwatima aba be fele na ekwan emu atimi adahwa ama omafo afọ ni nyina kwakọ ya ho sema so a sesi ana de hie ewo hase ni ya de so wo atia ho hie mpa asanse kwan asi ewo sa potemase yo Ebeneza ya beda se ene amanebo a odi free kumase sunwa akwantempo so ede bae yenyina ye tie Sompa yesem troni Ebeneza Usu ohwe sede na emfoyini no etwago ewo Facebook and YouTube no so a wo man Ghana ba bia ewo no ye wo akire sunwa ne pa silesi agidin no ekwa no nye enuma ma yawo ekwa no nye ye be kwa ba beto aba o ye nkomra nkomra Sesia Ghana hade open internet papa eye smooth eye fast bemo waye dia wo ye bia with speed ya eye Cloud Ghana internet and phone ho ne ba bia wo hye say a new site and a rural area Cloud Ghana chow internet ni tuma say demo ani entertainko na ne speed ne so de wo hu ne seso da say dwumem efie ana ba bia wo hia internet bia de and no ane Cloud Ghana internet sa santa memu hanko na wo dia woni how kra Cloud Ghana nko
Ghana ha or provide internet connectivity and twitching the moon chancy. A dem say smooth. The Audi ABR a content term so the mouth. So Wi-Fi and now hotspot deployment, CCTV camera installation, IPVT installation, net surveillance, digital security locks, and a web hosting there. Cloud Ghana internet service in Kwana and Ramo and Fahone baby awo. Cloud Ghana a chow tuma so demo any speed nedia as soon as so as subimba Ghana had that simple when ya how bia you provided 24-hour support the mount ye mrantiano wo freya near drew hoda dada or how bia sani tibia ya son no the amount what to me akoso the internet net dijumedia bia wudi bia ope a chakwanya top high opposite Love FM ye ne kwama rural bank ne what dine bakum free Mr. Internet was 0202-699-110 and now 0244-601933 ubetumi so send a mail was support@cloudghana.com. Cloud Ghana Internet, the future can't wait. Sompa, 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 Sompa. Time my club baby oba Sompa 93.1 FM area prem today kasia so na yanto ansam no so mamone yemfa mon kwatwema nwa bia ja south abaton pesia so e wa santimantem ase na busua ense bia yetete di free wo mu kura ye frɛ ne se buakwa se passe ne se ne wo mo emra asebedwani onobu Emmanuel Eje Anhwere e kompote mo no mo se ja nsuo etutu so mbaka ya efiri anura ba nyina na yetete se nsuo atwia fa amanfo dem ema obi kura wu e wo se passe ne mpote mo no mo and I'm so mamra se adwani ye na adwene se ja wo kono ne ani akwa akɔhwɛ na sanomonto bi wo hɔ no mo a wo no mo atu dia fa ho wo duru hɔ ne se ye ntete ne se adehye a na wo mpote mo no mo e ka de enkomo to ahye ne so ye befu a ye nkwa wo no so ne ne ono abonkodi nkomo ne nkomo se na ne ho ti se ne ono aboman Sompa FM. Na ho ye. Na me ne mo mpa ebo. Na de party e die. Ye de radiase, ye de radiase, ye de radiase. No kre. Na enra honorable asema ye te senka ye bu wo se pasi wa de se bu we no kre sa. Pacho di kan me mfa chia kese ma wetie fo mpempem. Na di nkoka na ma kan kuya santemai kurura opem so chia na ma wo aso do just out and they fighting for mobia ubisa no correct you shall see. Hello honorable me say bibi shall say no correct bibi shall see na omo do omo nsa kan de no correct oh there nam sabi abambo in fact Bambo for a divisional commander, the man paying for no more into Divisa and see. Them say, Sanka, Omuni Hodia, and then Kabianka, and Ghana, when you chance and pat, and run, but Omobon who buy him, the Biasam, Mamiko for the car, as I call it. In general, the NHS and your police phone and soldier phone about Honum the Ancomobo. Soja for ni ho police for no asoja for ni ho police for na na wo na ye tie ne se me de me fa ba bi no me ka se do mo ye no omudi ye me ka se me justify on lawless na so me ka do mo ye ba ye se bu show bi na ba ye em se ho no adia ti ama ni pa gu na se me tie do bi sa ko to mu wi Master, my mom for action. I said, before the night was so nade, man, the bassa. Na, me, the good news, Bibia, and maybe I may bomb who buy my position from BBNC, until ready. Now, honorable, a dear pa, and Nasa passe for no, a pedia through Honomoa, or Monsanka Yentinka, or more a yo say. Oh, say that me can't be a say about to, and you say on the 10 year trouble, your trouble, Edima, Amayuku, your trouble, the mouth be said, Boba, by my share, I'm a man for ye, Eddie. Now, me mouth historical background, Kaka, me, Amayuku, me don MPP, Chairman when young 2016, a day, any shaman, and men to Francano, and me cooperate, you know, me born to ano. You be chance ye crobia, ye can't be pipi, and then I put my you be chances to say, I mean, I try, every be there, already,
meka say umbilical cord na me call ho no omo ya se bi tu manim say yewura ya ha ya to aba ba ehun hwe ya kwan me ka ho tie de abana kwa ya da me kono na omo kran ko na omo ye communal labor kwan me so mu na omo ye kakra na me ja me yin su bi say me man so mfantun shi na me show omo bo say kwan bia so mo ye madom na ya me so ton super gu so na me tumi ba be MP na ma ba so be ba mu a me party ba mu a kwan bia so me tu sa na ma ono na me ncha de am to super gu so me nya me to ma be MP ama ama okoso MP tu ya ba mu 2017 ta afina mu 2017 na me say yewura minister Rose o twa na mo e finkai ne be pa kwan so ekwokyere kwan se ekwokyere ekodi won mbre you bi siase enumre 5:30 na kumenya ba no show mo se e kwan bia so ta kwan ne de aka waso ma kyere no eno so asem kan ni jemu mi bi sa ho asem e wo parliament bi sa ho asem e wo parliament nto we he amiaye na mpa o de se yo e ma contractor ewura atachi na sa kwan ye kwan a o ma pe ku fo abre so no odema contact me kai na ko na ja pian to ata ifi aben aba ya no ja to hokra ja nte ja me ba ben a mini minister ba ho na o she bo no sa de ma contact na mi so we ye ataji abesiase ene se passe ni pete ni beti ede and then I share kwan na contact no e fa so ye djuma na content tempa sisi ya e drinks ha bibia nyina akosi akasa nka bia ko town ya de ne ye be ne e kakra djuma na bridge ni ade nyina a bridge ya eno sisi ya akoye ya se sompa ba woni tia e da sisi kasem ne nyina be bia dance be ja tu se ye ba ben pipi ye ba ben the year 2017 2018 2019 e kwan fa so hyehyehye ne oma metima ka to obeja obekokro bia so obehu na na do na kwakufo ado na sara djuma ofa me so eni mi amwa wokusu aye imi sepa ebi ebesiase kura besiase na make besiase you see 6 unit classroom and ancillary ewo besiase ba kwan okay 2020 his excellency omanpina na kwakufo ado e ba parliament Obama the State Nation address no ka say this year is a year of fruits yenya ni nne no ni nansa na covid ba ye meka go ya say bibi sa ba na kwan na cha woni na ka ho covid ne ka ho na Ukraine ka ho it's a global issue nti aba na sa na e jaman for so Sompa FM eni sa de be ye na de sa bridge that way ne be tu wana mo me tu wana mo me ne contractor na kasa osi mi ra esikasem na ya ma me ka me disi no ene ya enura me ya no ye contract me san ka no ene me san ka no me san ka na pe wa hye me bo oso ofin kan ba oba enyina bia echa de yon teze echa enye ekwetela me ne be ko so oba me atena se ye hu kwan a e be fa so me ahwe na ho no ya hwe na omo aye ni yesi na ebe ya oye na tuye tuye na me de ma me eja me de ma no sim so me so me eja busuya ya hwe de hye ma enya ya akọ obi ya akọ dupem ebe ko akwakuche busuya no ne hu kwan a ye de hye no kene kwan se be ba ye abranti a wa hwe no kwan eja ye kan se me ko me bia be ne me de na okoyo ye na djuma na okoshia ne kwan za etokuwose ha na mesre so besra amanfo yise ototoi sisi so le ta na e wo de tie so e ta o se very careful me am me tika hu na nsu tokra na san famo ma me pakika me gina ba bi mention ati ansa na tunti me so nsu ototoi yengina ya na ye ho so yo honorable yemfa enkofa yo honorable ya da se bibia ne e besa ba onche bio ya da se pa honorable Emmanuel Ajianhre na busuye ko ye ne kokodi nkomo no nti o che se senya posifo na ba ho no de yankane o mobo no framfram bonu a posifo na ja
omututu America pa obeje no osi asoja fon kan osi asoja fon kan e aposi fon na bebo modern ejeje no omudi kwa fun pa ba ko wo Ghana haze ne she obisi ase kwa na nye nyame adi no wafo fie o ebeyi amsa fo ejira we so na wie ye de kase na si ni asore yemfa seda mamrante de mabawa omo eta ye chi ya grease na je se eye yi bedidi ya bo amalebi aboga mene o say ya abuaje oforiso na get no credit friend say ade na aba okay Mariam Mohammed yes so tompa bo wo NIB anim ho no na Sompa want to tia se kra or to tia se kra ye ma happy birthday wate ya me Israel na onto nkwane Mariam Mohammed eda masima mwantia desi Odofo me mawakwa ba eba abe heba clinic ope ayarsabia emprempren nipa dodo na do nani akiremu wo ho na wo nya wa yaresa